Nyom Oha aduananum Mema woso minyankopon ohene na mehira wudin daadaa mehira wodan nyina na meyi wudin aye daadaa Awurade so na ose ayeye kese ekese ye mu ni hwehweye awonto atoaso kanfo wunwuma kire awonto atoaso foforo na woka wo maniniye metwene wanimu onyam a ehran no keseye ni wanwanwa asem no ho na woka wo ne yoye a eye hu no tumi hu asem na meka wade kese ma kire woworo wo papa ye bebrebe no nkaye na woto wo tene ho ahurusie dwom Awurade ye odomfo ne mobrohunufo abufufre mu nyaa ne adoyeyo mu kese Awurade ye ma nipa nyina na ne mobrohunu wo ne nnwuma nyina so Awurade wo nnwuma nyina da wase na wahoteefo hyira wo waka wahenie anim onyam na wobɔ wo mani nyedin sɛ wobɛma nipa mma ahunu ne mani nie ne na henie anim onyam a ehran no wahenie ye da henie na utumidie fa awonto atoaso nyinaa mu Awurade wowa won a wohwe ase nyinaa na woma won a wakoto nyinaa so gina ani nyinaa hwɛ wo kwan na woma won aduane ne bremu wubue won nsam na woma tiasefo nyinaa nya de wopedi me Awurade tene na kwan nyinaa mu na oyɛ adoye ne nnwuma nyinaa mu Awurade ben won a wofrɛ no nyinaa won a wofrɛ no nokure mu nyinaa Oye die na ferifo pema won na otie won sufrɛ na ogye won Awurade hwɛ na dɔfo nyinaa so na abɔnefo nyinaa die obɛsɛe won ma no bɛka Awurade ayɛ yie na mahonam nyinaa nhyira ne din kronkron daadaa